Hallelujah, Odomfo, Jiwayeyo, Jiwakamfo, Jiwuntuntuno, Woni Yedini yo, Papa, Woni Yedini ye, Yanyankopon, Yadawasi show in your nyam sonko. Wodi ye run the bosumi fufromo, Yentimi Fawaside ni, and unti ye peja within Chronicase, Jiwayeyi, Jiwayeyi, Jiwayeyi. And none of pains when Yamin Croncro and Pibo Yanan said, Kaya Hoy. Bedi enimu kanya be church yene nafa show when you nyam with Jesus Christ dinimo hallelujah me ma wakwa aba nan so de ba wote ase dwumade yi so ye be fa akinkan so ma fi Hebrewfoɔ ma ti dum ensa tikyem ba akon erikosi ensia o say mama yen koso ne dododo ye ho se nuanom ma ne nuanom mema o say mama remfi ahohoye na ebinom yesa se no maje ahoho amaje abofo a omosom omo abofo nso nyame abofo besra ye ne a ne kese nhwa na onyankopon de asom omsom fambreye o se yen kai omo de fiase sedia yeyen afei omo yeye omo yakayaka de ayaya de Ewurade se yenti omo yawo ti adofo no yehu ne se yeti news bi na niema nkoyi a na ehia kese ne se muma yenka omo mpaibo mu esanse bia na bia kro no yentimi nkoho ti yenka omo nam yawo mu afei o se awarefo nso yendi nokrama yeho so wo yoba so wo yebema di nokrama wo yere di nokrama wo kunu no se onyankopon ebebu obi biara obo ohuhubra no obebu na aten afei ma yendo sika na ebisa ye ho se sika de se ne ye obi apew enokre na mom ye hwe enna sika ni bre a doso enna mranche ne maba wa aba no bebre mpa adwuma ni pekum sakawa ni sikedro no ni ade o se yenhwe ne yando sika wosa kwan no so esanse nyankopon amma yen ahoden ene achede ahodo a broni beka se talent ahodo empo adom achede ode adom yen adofonom onyankopon nam sa niam we su nyina eboa yen obie ya adwem ma yesu ade o ma yenye adwuma ye ni ina eya adom ni bia no nyame pese ne ode adom ye ne ma yeni eso afei onyankopon ka kyen se ono onjae ye na onpaw ye nso ene nti adofo no mama yenjina ma Kristo afei ni onyame ka kyen ye nti betime de akokudura ka se onyankopon woni me boafo Ewurade woni me boafo ene nti mi nsuro hwe ede na nipa betime ayeme adofonom onyame asemo bibi bia ye hia bia onyame asemo nti mama yemfa ye ho nto ne so wa kwanyina mu na bosume fufura ye wuramu yi ne ye beka ne se nyame nkronkron fa ye bibia ye be ye bia nomum ye gya ye ho hya onsa bra ye ho ase ehye waso mmerase Ewurade boa ye yentimi ngina ma o Ewurade boa ye yentimi ngina ma o Ewurade boa ye yo papa boa ye no na ma wani onyam koso nye kese yeda wase bebre ye yiwa yo kanfo ne tuntuno ye gya ye ho hya onsa se bosume fufura odi ya ewromu yi obetutu ya namo amma yen ama yetimi edi no kra ma wonko a ekosi ewiye sanse wonka ya brabo ho yentimi nya hwe eno nti papa yeda wase se wo ka ye ho na obedum aboa yen ama na esi yen yie yedi yebusue nyina hya wonsa omomo ho amane Afghanistan ene wiase bebi ara yeso se mo wasomdwe entena ho emma yen na Ewurade gye wo ma fi ohaw ne amane mu nam sama sa atoyen chem sumpo na yi wo ho edi kire omo nim wasafo Ewurade yenim sa wo de obeyama na apro so sanse
ɛno nti na woba asase so. Yɛda wase bebree Nyame nkronkron so wayɛ ne saa de ama yɛn. Ɛwɔ Jesus Christ din mu ɛna yɛabɔ mpaeɛ. Ɔdɔfoɔ, nea mɛsrɛ ne sɛ wobɛkyɛ asɛm yi ama platform ahodoɔ ɛne ankorankora biara. Onyame ɔnhyira wo paa wɔ Yesu din mu. Amen.